Yeri ano huma ni mere haya onye bone. Nya hwa ni bibi ka chen se me mba mbehwe wo. Ni anhwe wabrabɔ ni wasetena ni nneɛma ɔkɔso. Ɛwɔ wi ase he a. Ne me ba behwe se bia se bi ebia na odi adura aka wa no ne wawu da. Ka akɔ frɛ ayi mpanifo nka ba be fo afu. So no nti am mbehwe wo. Ne me a se ya ese wo ye me mobɔ nhwe asetena wo ye mu a. Wi ase nyo de wo. Nya se de nya no de. Se de wa no gusu a wo ka. Asia me da ntiminda. Wo kwa ya mmobo. Je ba ko pa. Me wo e wo krom ha se. Eya adom. Ma chi na fi me. Me den na mani age e wo krom ha se. Nso de na meti nya ye. Me mama ba mu mbu. No nsia e bompi. Nka ye de wa bompi no apa ho. Ano wo de wo no nsia ye de wa bompi no apa ho. Nari no nsia be de bompi no wa bra bom. Na ano wo se wi ase ya yan. Onye ni pa bia na be wo ni ba sa so se na ni mbeji o. Be wo ma ofri wo ko pia busua boni mo se ya. Wa bra bonye ye da. Woni onji wo wi ase da ko pinso be wu. Di se wo wu ase na kwa aba. Na mo anya wadu no wu no ko ba ne so sa ne be tawu se ko imu ane che so de ya wo nso ma he oba ye de se so de wo mpie ba bi ye. Na me bi eye nkra bia na ase ye hye. Ni nyina aka bom. Nkra bia ne hyebre hi nyina onye. Kana kore wo ba won nyanya fu bi ya mpie se ya bodo nyam. Nu ni se o ma me so de se ba ye se ko uhu na no ne ni ase wo se ma mi ba ye he ba twere wo nani. Wo ti no ba bi papa no wo nyam mpie. Na busua bi ya ho to mo ani tese busua mu ye nsira. Abusua bi su ya ho to mo ani tese no me wa kaw. Be nyanye wo he ane no me he aka ya furu. Se wo furu de ai ba bi abepie ye he a. Mi se nya ho ya busua mpie wo se de nsiti ye. Nsira nko anti wo nya wo ba bi ametie bi ho ye nsira. Nsira ba ho. Wo se wo ya ho fie kura ho se mbetana akura. Mbobo mi ba on tutu da. Mbetana se bobo tutu wo hu hwa re nya hwa se. Ka sai. Ite ni a ese muso ni wata taro. Adom. Adom no de amene. Na nti ma hwere adom. Banda susu da. Antu ya wanyi no that is adom be wale o. Hene ji so ko fra busua fufuro mo. Na busua wo be findi adom ntimi nwaro mani nye yi o. Wonya papa na wontutu we na so me bo. Se wo ba ni adom na so wunua ni adom a. Ka be ma na wale ba ifo ba. Ni bi saw. Wo so na wo keka no. Anu ya. Anu nya sa anu ya no kwani me ka kire wo. O ka me ya o. Ka yo ya wo. Kwani me ka kire o pa di so wu no ko ba bi nya sa wade pa ni wo nya bi o. Ana se be wo ni wi akokɔ na ni abo. Ntu ya wo je so su baba. Kuro yo twa ya so de benim. O ya bani se so ko kuro yo twa so oto so ni nsa. Wa ko pe ba ya ho. One ne kan be wo ni wi akokɔ na ni abo. Na kuro man ni pa die. Ano. Na wan. Wo wa sai. Wa kwakɔ ye ti se. Sabi be ma wadi kana wale baba ko wawu. Ni wa wale di oto su miru. No no su wawu. Wane mprema ne ba na se ne defie. Onkonko si bochi a. Wan ka bepere. Na mami onu an kasa ni yemdie ne ensa. Wa arebe. Ku fa hyew. Wa arebe afiri ho. Okura woni na no ba bo ho ba ni ba mo wani na bi ta pepe so ka kwa ko do wa hanam. Broba. Why? Anti de me rasa dia hu titi e. Me ta wasi pa. Se wati adwene. Se oba be pese ne no. Why? Me ta wasi. Yo. Anti so why? Aduma sam de. Aso de me nka bi. Why? Ese dia adum de na timfuturo. Adum na timfuturo. Adum na timfuturo to ya kwa. Su ka adum na ba bi asisi adum akwakodue. Hwi ni wo betima atwe no. Asande na asane na chi. Ukona nanu ho koye na duro kura nyo ntin twe no nsa ne mfa ne ntam na chi. Hine ji so ku ami firi wi ase de. Okay, oda me da why? Da so pa. Nanu mun shira why? O ben ro so ne. Ba ma wonu ma duro hu nya sa de wo ko so ere wa ya be ka wa wa duro. I don't know.
wabang nchena emiso sa asembe. Ada umasemi nani sai. Ile kunti. Ile kuniko no ko sam sika. Ya besia. Mo no aka chem sika no dia chem on gibiem. Afi de mo ha kunti aba so hia ni sika. Sana no mato. Ni sedi bi manu. Afi de me diska manu wie no. Asase a wadi ama me. Aso hia na asase. Asase nso so. Betwa me no buy was so a. Afi from. Aya dai me di asase na makuntu. Asemi na ne se. Je yo bi am ne ye kama. Ni mi se. Ni pore ni je me ho. Adefo kamia ha me kura. Afi de kuntu ba ya. Ose mi a me ba se wa. Ene ni je me ho. What's what it way? Edikuru. Se wa ketwe yo. Ene woni je se wa ho. Ni ma me so me wo ho. Ikwa de nkan ha me kura. Am de to akwa ni ma akwa ni so afa ne de wo mpe no. Ene nyi no ho ba akokura se. Ika kire no a. Omuna ya wosiku. Akwa de ni ya sam ketwa na. Ene na ma ni niema ade abedi mi ho ni na no. Asha ase o ti ni ni efi. Ana me trust jini ya. Nti ape. Am so am tu mi kamda. Me fa me tu we. Ana ne nkasa. E ma me. Sa me se nada. Asa se de me demand enye yie. Isa se me no buy wo so. Itu be ja be ba na chi die na ja. Ka mi ya nkasa obeka. Ka be pene. Ana aha. Danwa. Ili zameda wasi. Asembisi na watu wana mwabama. Sabi, emi continue no. Semono. Emuno ayeme Christian kakra. Messe. Sabi, inyanka ni ntinka. Na bwana so be pin so konechi. Ti messe waka. Mate. Metu wana mwani mwenye ya mapasa ni kwa msibe. De na woka etwima so ka uchi mu. Tinka una woka se woka na no be na dia ka obepene. Ona na samapen. Samapen. Sa wo ye mame. Ye mo. Se dem bi ka ka. Metu wana mo. Mesero. Obo odukura mane. Pese obesa bobo amampo be amane. Se bi ni continue no. Eba de se ni ni gwase kanwa. Ina kan. So metu wana mo. Why? Diki mate. Ada wana so. Why? Ya mi sisa. So mama kama kuma de. Diki. Asamna hame. Ya ka ni mishati ese na mi se na ni jeno. Tinanka. Biso makome ho. Go woman. Kuma mwase mo de. Ya ko na mala hame pa. Mate. Metu wana mo. Why? Diki. Oso coaching de nka o fata no. Wa o le se bi ni fiti ya. Okay. Kama fata no. Wadi. Mate. Usa. Mene ne bekasa. Why? Medasi. Ni frekan. Calm down.
Hey, Papa. Emmanuel. Bega wasipa. Edumu amoto edimma munya no. Meni age. Na mutwa so ntebe se nka me baba be di asa. Maya die amana efedodo. Iwesi me ti senka obi su ene ne su obi sire ne ne sire a nka boni emewi asida. Eni ji amonya edi amamu nua ba no. Betra se enko da onyo entrasi inya kunya entraso. Na nanu ya duma o tina nko a na dwumedie no ye ba ba ehye so. Nti de mese mu nyina mi kura me sem ase wa ne okoto. Edru sa bre na mu nyina mo mra mo mu gye mu nua ba na nyefe. Mo ba na da no mo. Papa. Sidi mo si ayama na ife. Mi ji apaye emamo. Se mo dru mu fie so yi. Na nanom enyem adom. Papa. Na ubia enya ne dofo. Ubia enya ne dofo. Sani adom enya ne die. Edie mejam ho na moni nua edi nkomo. Papa ide da wanu asia. Atade. Boa. Ano. Ano. What's what you know? Sabi, and penisi yem fabric ni bi Jenny Diano, I did it perfect. We could cassa be beginning in a children. Fine, I don't want to. I feel don't send your Bema. Bema, I need you could see this year. I know. Because you say, I don't own self at all. I don't many Bema, I don't hear. What here? Many Bema or Sefatadum. I know. So one tear, me to me suffer. And I know me I do much now. Bra. Wa bra na fo boni ku twa wisi behwe. Me no matma ware no. Me to me suffer. Awo me ne adom aware na se. Bra na behwe ne fa ayo. Se adom temi se ne fa so. Eye diasa. Idi odo. Na mani agye. Na wusu. Na wusu gumu. Na wakasa kasa otiri. Ai ntimi mpiwa. So. Akasawi. Ti na no me adoma ochina. Bra. Ehwe ni so ade. Naba. Adoma nti. Naba behwe na ho. Ati ya bra. Sa fe de wo se enya no nto hu nya de sha ban. Uye kuku mema sem no. Akaka ben sem no. Ameka cho se muoni na ho. Ne ma wadune enya adwuma. Wonti. Afi de ma na enya adom. Adom ya me yire. Meso me se fata. Se mu yemi ku. Ti na no me adoma. Kira. Bra, na be shari. Meko. Adom nti. Naba. Ya bra. Naba ba sha adom na ho. Ti wani.
Yehudi. Papa dom, mimi ya kusema mimi anjibisi. Ona wonse. So jina weni. Ababrese. Because me go na me hu yo. Se o so hu bi. Asa ya hye no. Me de me did say, "Ntia mo na adoba do me ni go." So, Me de Omoni mana. Mimi sa do mo penji ama. Ije ama wa tari we wa ka da wale no. Ano be ma obosi sei. ko wankra. Ade. Na me boa. oh, Ije ama wa ni ti sei we wo be nya no wa fa. No kwe na mama menka. Ano be ma obosi sei be ma kama sei akọba linti ama we ya. Na o ta no ana. Me pa no fa sei. Ibo de bi almost mama. Adom simis mama wa no, ama simis mama adom mo. Na o kasa de. Atu wani wo mi. Mani me ndadi mani. Ai hwe ko a. Ampa mani. Ni ntia. Sa na ase enyum na atuma no kra. Ya hye no na. Na so ba no ka so bi asene na. O yi Hwe se no papa kra ba na. Wa ya no. Nani fa. Boy. Hey, me say munyame na. Ya we. Sawa. Ale. Enti ukun nsuo na udi ya chine ye ko ofio. Ani di sanse de wa na nkodi. ba konkonta. Meche wan ka wo ba tu. Ura kwa meche wan ka ba tu. Sawa. Nsuo no uhia gu ala nse. Wo se ya fa akoti. Mi hwie nsuo na makota no. Mi hwie gu sese. Na wuti nsuo no no. So bi bi. Fa me ho emehne na. Sawa hu ya na betu. Enti na me no mo ko ye no. Konkonta. Nso bu da be sere bi nya kwai. Mo nso ane. Ura kwa obi akoko de. Ye de kan wa. Kefe na kia susom kakra. So. Ya so mbiye. Na zuzu tibe. Ya bi de be jai o, me jai. Diabe. Egu mu ha me bu. Konkonta ni. Na so ni akata. Yura adama. Asema na edapo so ye tiawa. Se wa wona ne na dia se ni be dan me. Na asem ni nyina ye menim sem. Opem se opanyi bi okurum ha. Yura. Wona ka wa fa na beti. Na dia ma mi kire nsem ni se na control dia asem no ni mu ho ye. Me di ni nyina ye menim sem. Na control ni mu bi. Ọbaka na woni ho. Pani bi sa no ka so otimi de otimi frɛ me no na ke bon kutuku wo fi ho no ma wo ba betia ka wa fa na ba ya de nye. O ya sa panyi sa akwa sa adwin. Aka adwin ni utim kra na ke de adwin ahye mama no. Ura oda ma de wo ni se se de wakati se me ye chi su fa. Panyi bi okuri mu. Ma ona na isika. So on fa sika ni nye adwuma. Na so mfa so ba ofa bi to bi ni wo mati kapate ni ne de ko wi akira panyere se onfa mfa so no eni sika pate ni ode ma no ensa ama no Na sa no mo ya hyehyɛ no. na bi Pani ni tirim boni woni tirim pa. Ebe ya miwura ka me ko frɛ pani ni mra o sese etwa ne chi ma wa ha kra nsa ne ye busa na no asɛm. miwura etia bi panyere no ono ankasa kurum ha wo ba no ni asase eye wona na no masase ena sa panyere ne yere hweso ena ma mi nya amfaso no su ena amfaso a wo de ama mi no ni a mi disika ni bi ko akoya asase ni su adwuma na panyere na so bo pa ma nko asase do si fama ni ho Me ba. Pani no ote akunya so. ena kurum ha de se bi buru enkunya so fo ayo wa ye ni ankobia ni chidom ni ni fana omukọ ahaba mo omukọ pani no ote akunya so. na wada ho enye ho ba Onte akunya ho ba bia ene o pani hunu pa. enye ho ba bia ti bi wura wada ma akoya asase ni so adwuma dua mfudie ama mfudie yi fifi na yiri sese wanfa sika no so mfa so no ama no a onfa na asase nto bi wura wada ma ene nka mfudie no kura ma ye no emmra na nka metwa wi a makamfa so ni nyina kura de abom ade me ankasa kura ho aka ho ade me de me ho kura akyɛw
panyin se da emfaso na enyini ye no kete no eno ayo iti o shano ana me se da mi o se wi ase we se bi eburu se bi enya do kan se asema ma wa che a no bi hwi ase wo da chi wo di pa mu da Yes. me ba Mr. Tabra wa chibi. eheba Tabra wa chibi. eheba no Se ka sika na ketewa no. Sisu bi na me ntie hodi. ura emfantu wa me ye nyina no sika na me bodi nyina ma me baba Ah, eya wasem na me kai ura ukontire atwa asase yanka mama mi so no ni bi so ondo ni sa adoye won fa nche ne de okodua so mfu bi kama wa bopa ehwe bi ani ha ye so ja ha wa bopa amoma kodo so wadua mfu die nyina kama ma mi kura se wo ya adoye sa no na ada na dwendwen enti ekoya ne se ade kontire na ni jime ho ana o so onu se bu awon ti se na ni jime ho a mi kura mi wura firi mi ya che mami. kontire so tikuro mu ani ho ni asem Timedia papa adoya papa ya mi se ne obi na no se opem ya betina se ama amane ne amamere kwa so adoya mi ho ade amamere oba ya usi dabi enye wona mpew na ho na apɛ no me ma wi ewu mi ninu aketewa bi asoso mi ni abawa me baketewa ina ja odidi ba chia me so so nko so oba na mpɛ no oba obi ni kura di tie kuro ma hamra ni wura wadama oya to abatafo a osa Kisana nke be ya wo de me akora no won se mepe ka be de me ho ama wo be de me ho ade ne me nta wo se de bi me pe de nkate wo ne wo so fa aba na ma me sika me de ma nyina na ji asase so he me wanti su bi na o si so abetwo so se kai wo ga sam no be chechire mu kire me no kure ni wura ni ni amene ne te kunya so a ne sim nyina na wo se duru wani me fre no kokoam ena twetwe ho nkomo wura amaka no so me ntrase ama ne fo na ni mo no wasa fo hene na china wakukuta kuwinwini abrami ni masebini enti na masana ne mpanyira ni muno ura ukontira se na meke Na jasi. ura Da wasi. basi ura Danwa. Na ko. konje ura kasa ho konje ura kasa ho Mese manato. Na no ase. Asem na yefitie mu asem. yawa Mese no mana mane musu kakra. Echi me ma an ko afọ na befe na mama. kanwa se de ura ase no wasi asema yifitie masem se bi buru se bi nyado obese no ma musu tiawa woni na tankunya akwa apam ewo ko twetwe kituwa bi ho wa samu aba wate enkwa chiro ya wali mo ya wahini beni na nache upa